Right, abusuafo for me chachi obi ama ine ho akwaba e de baba Grace TV so me say twedi amponyanko pantom obi aho yabusua yeguzu ama ine ho afihia pa yesu nyame se afuwe mu awade nkaye na wonye yina yakoma so ade mfama ye ewe na awade Yesu Kristo di munti amen abusua se de yi na yanim no okota no so ye wobu no east mantam no a ebe ntachimanya ohene bi na so pani bi owo ya atwe se wona ye Tanosohene na akokoko aten mze wo ho wonten afide ne so se sabre de ye na akoto afiase afe yani sɛ kwa na ɔba ɔde ne die ne buo bɛma Ghana mbra na saa asɛm no wɔasie no ɛyɛ bedi mu nkɔmɔ ɛfiri ahyɛseɛ baabi ɛhyɛase ɛfiri yɛ ɛbɛpem baabi a sɛbi ɛnɛ aduru a ɔpanyin yi ɔkɔkɔtwerɛ abankɔ mu afe na asɛm nyinaa ne sɛ ɔnso da bi a yɛka daa wɔn nim de wabakɔsɛm kam yɛte sɛ sɛbi Asantehene tumi no nyɛ Asanteman ntɛm anko a ɛkɔ ade kɔwura mmeammea bebree yani ɔkɔ nna ebunu mpɔtam hɔ a nkuroni bebree wɔ hɔ a ɛyɛ Asante anaasɛ ɛka Asanteman ho yɛ no ɛnsɛ hwɛ emu obi anim tia nkuro no dɔɔso yɛka sɛ yɛbɔ ayɛ wie Sampa sɛ ɛkɔ Japekurom Nkoranza Badu kyɛ sɛ Brekum Atwonie Fiapre Tuobodom Tanoso na yɛka wɔn asɛm nkyerɛ a nkuro no bebree bɔ ayɛ kyɛ sɛ nkuro no dɔɔso paa busua Japekurom no nyinaa ka ho yɛ ɔka Asanteman ho akoro so kyɛ sɛ nkuro no dɔɔso mintimi amanten bi kɔ hɔ bi asɛsi ambɔbɔ yi mintimi nka nyinaa na nam sasa ko nyina ka Asanteman ho nti abebia wo suade kyerɛ kɔ obi Asante Kotoko hene ya opese wo dihini wo sa ko no wa just wo suade a kyerɛ hene kɛse ansa na waheni na dim sansa hene e ma ho kwan okɔ Chieftaincy act no mu a hene de ofa mabani amanye mu nyina na yegi no na atsenko ya agina tum na ne wura hɔ a wasu akyerɛ ne wura ansa na aheni no aba abedimu na kuro yɛ friend Tanoso ya ɛnɛ abeto dwa sɛ ɔpani bi wɔ hɔ a na ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ ɔhene tinti na ɔyɛ ɔhene na yeso nko da afiase aya afei ɛkankura yɛ from sɛ Tanoso bi nkuro ɛho Tanoso bi nkuro ni yɛ nkuro bi a ɛwɔ bono mpatam hɔ a ɔmo ne Asante wɔ apam efiri bira sɛbi hena meyaw akyɛ pa bono ma so hena meyaw ɛyɛ sɛ wɔne Asante bɛko na ɔyɛ sɛ obi so akɔ wɔ Asante so na sabe Asante no poko ware etwi fa no so sɛbi ɛgye ɛhɔ mmea no nyinaa de dodo no ama ne pa ɛyɛ Nkoranza hene na nakwambafo saa bere no ɛma besi saa bere nyinaa ayɛ Nkoranza aka Asanteman ho a ɛde aba betu ne na abakɔsɛm kyerɛ sɛ saa asa no ɛkɔɔ so akyɛ pa Asante ne poko ware bere so ɛbere a sɛbi hana me ayɛ sɛ ɔne Asante ebedi akɔ no ɛna Asante ne saa nkuro yi Tanoso ne Tuobodom Tanoboase ɛnkyerɛ a ɛne Nwoase Subinso Branam saa nkuro nyinaa benya pam ɛbɛyɛ korɔ na wɔn nyinaa taa Asante akyi ɛma ɔne bonoman so hena meyaw ɛkɔ etwi fa bono hena meyaw so ɛma fi saa abere no bɛyi na wɔnya pam ɛma besi ne nyina busua rizo hene ɛyɛ afahyɛ bia ne ho behia sɛbi ɔde nsuo fita no mu efiri mpatam hɔ ɛba ɛde bɛsom sɛde amamre ne amane nyina esi ɛteɛ na busua ɔso du baabi a nkuro no nyina yɛ nim awɔkɔsɛm no da hɔ sɛde esi teɛ na so ya na wɛkyerɛ kakra ma na home so enti ɛnam sɛ Tanoso ɛne nkuro bi sɛ Tuobodom ɛne nkuro no bi wɔ hɔ a ofuman ɛkɔ bɛn tachiman ti do baabi a na ɛka me akɔyɛ sɛ bi a na tachiman fo ɛkyerɛ sɛ saa nkuro no asɛm no ɛyɛ bibi o kakra nti o ka no ato bo asanse mpegi na asɛm na o ka madaroma ti wo fa nkyɛm sɛ matadi na meka ne nketenkete a kakra wo fa nkyɛm madaroma do baabi a na nam sa kɔ bɛn saa mpata mu nti na no bi asɔre sɛ saa nkuro no yɛ ɔmo dea tinti na ɔmo bɛgye ne adeɛ na menka sɛ sɛbi saa nkuro yɛ ka ho asɛm na tachiman ne Asantehene apere so ha mana kwa akɔdu Supreme Court ɛwɔ Ghana ama nyina obu ase da bi saa bere no obi no ɛko na odi usu a deɛ wagye no wagye ɛyɛ ne dea enti saa nkuro nyinaa yɛ Asante dea ama court ebu ade ma Asante afɛ kɔya akora de kodu Privy Council ɛwɔ London ne bi atwam yɛ no so court bu ase da bi saa nkuro nyinaa nyɛ Tanatechiman hene dea na saa nkuro nyinaa yɛ Asante dea yɛ ne Asante ɛwɔ apam a de ba besi nnɛ yɛ amene okasa ɛno nti ɛna abia on se Tanoso afei Tuobodom Tanoboase na no na abia bia Kotoko fi nomba ɛbɛsom sɛ de amamre ne amane siti ɛna busua saa nse wokɔ so ama mampani Rollins kɔ abrɛ so 1986 sɛ na no bi reche kakra kɔ so ama mampani Rollins ɛpa obasom ko pɛde kia bɛka saa asɛm we pɛn wɔ ha ya ama Alhaji Muhammad Idris wɔn na da no mbo yɛ nhwɛmu wɔ nsɛm no ho amba to dwa sɛ da bi saa nkuro yɛ ɛka ho asɛm ɛyɛ Asantehene na ne dea di Asantehene na wotumi sɛ ɔpɛgya saa nkuro no saa nkuro nyinaa man hene ɛma mpo saa abere no abusua basom ko amampani Rollins paayɛ na Alhaji Muhammad Idris da no
ɔno akɔ atwerɛ krataa ɛdɔɔso but yɛkenkan ada bia no sɛ yɛ na yɛate ho asɛm nti mempɛ sɛ mɛsan akɔ mu biom sɛ mekɔkenkan krataa no mu asɛm na mmom baabi ɛfa asɛm a abɛn hɔ yɛta no so ɛne Tanoso bi nkuro no ɛna yɛdi mu kɔmɔ sɛ ɛbɛyɛ bɛte ase yi na yɛate nsɛm ase kakra ɛdi abusua gu so ayɛ a mekyerɛkyerɛ mu no saa afe apem ahanko no deɛ wɔtwe nsia 1986 Alhaji Idris Mahama committee report no ɔkan akora kan de si so sɛ saa nkuro nyinaa yɛ Asantehene dea yɛate no so ka ho bi nti nka Asantehene ɔsrɛ Asantehene sɛ ɔmpagya saa nkuro no ɛyɛ ne man no wodeɛ yɛnkan ɔkakra no ho na afei mentoa so nti saa Idris Mahama committee report no na afei bi ɔse that you graciously na ɔka kyerɛ Asantehene ɔse ɔsrɛ ɔhene kɛseɛ sɛ that you graciously and in the spirit of magnanimity consider the elevation and inclusion in the Bono House of Chiefs the following Tanoso area towns which the Chieftaincy contested with you and lost without prejudice to their traditional allegiance to the golden stool. Now, Alhaji Idris Mahama committee. The fine is not trade abreast Antony said, Osrenwa. So, when a cassia any more yam to me, and Cabaya, any empeja sound grey, yambo bossy. Then for a monka, the Sabrina, a man town the boom, Sabra half. The young chimney, Isani and Rayaneba. And Casantine empeja sound crayambo bossy now. Then for sound crayina and can't. The larger Bono have original House of Chiefs at home. Said the Amambra and money in a citizen, Uncle Dina, a something and a dear. TNU, Rebecca, the Vicia the Dika in Chara. And Chara, and so a Bono Mantem, or when she, when she out mentioning the more, and by moment when she mentioned the more, and travel. And to Idris Mahama come to catch us and say, in Chara, and the answer the yin in the down. To one Pejas and Chara, Sumanqua, Fuku, Yamunosum. To one Peja. Kuya friends say enchira but there was the only say ne enye no asem ye ka be bebom de only say ne am no ka say the Bono original House of Chiefs na Dormaahene na nanom bi apekoti bi so de gazette ama opanyine bi e won chira say on na ye enchira hene e wa abra abakosem ne adi nyina di adanse say enchira na ye Asantehene de ye won enchira hene ya abra bia osumosum akwa afekom e ba manhia da be na mamre na mane ye bafo adokwa abo na enchira hene but na Dormaahene ne the House of Chiefs epe kwan bi so prepare gazette e man opanyini foforo ya sabre won net the Bono original House of Chiefs so yen hene e wa brasabio the interact no ansa na bia ko bi gra sa na the gazette be mo bi no e se bia ko no de no ya on hye hene bi ase but interact me gidi ye me akwada kram tia me nim sa akrata yi na me nim abokosem no na so the man so nim say interact e Asantehene dia but o ma pe kwan bi so the gazette ama sebi opanyini bia unso anche Asantehene wa branch la hena kasa ba for the kwabo ho but mse sa asem gudi say say our National House of Chiefs nti me pese me kom kase mse brepement champion for National House of Chiefs be fra asem no na otiti nsem na bia Ghana mra ba yadwuma me say Ghana mra e chen ni pe bia e wo ye man mu ase e na afike nwase and so cut ka ho bi say 1% Asantehene peja ko ye friend say nwase nso e won kira empatem ho ono so ka ho bi afei eye branam enso ekwo Sampa ho a branam so ka ho bi Tuobodom and yes, I come once a match. Tuobodom crowd here. Says, yeah, Miss Adam come, Cassan say, funny na Edward Sampa to him and say, Yami had one in case you ever to the Wassy. No, I should be I asked with you. Boy, yam, that's what teaching my children, baby. Sabidus Mama committee report. I catch Asantehene on Peja, Sound Colonel Sense, or Sray, Mingas or kind, or Sray, since a year radiant, one one go to me so with me a Peja. After Tanoso, I can once a me. Your bonus mountain the bench man. And also the Idris Mahama committee report actually bring you say or sanko hene peja sa krono afi tano boase and also patem ho a and afi so bin so number 2 ni nyina o tray e de bring you say say yura and peja sa krono nyina say this abusua we year 1986 so and o de krata be dan yura I say one ti ofuma ni say abre no ofuma na o hene kase apeja ofuma dada it's no ofuma ye man hene dada na sanko ya na aka ya sabi am no ka say Tuobodom ye man hene tano boase no nyina ye man hene ya enche ko hene ka say enche we peja enchra eni nkura hodo ya aka and bra assembly course so ewo 1986 no ka bi fa say in submitting these proposals for your kind consideration I wish you observe that my committee is not unaware of the historical facts of the Bono situation as well as the strong emotions evoked by the present state of affairs. It is in the true spirit of compromise and national unity, my committee will welcome your kind assistance in the early resolution of the situation, which has been of much concern to the government. Nese, empo, king kinds of this character, but down here, no council, there be, omunim pa, say, the neighbor be an anambia, sorry,
na Tanosohene na nsɛm bi wɔbɛka ne ha adwen Dormaahene wo ma wɔde baako abɛwom ne ha adwen no saa bere na owu a na ɛkɔ so even though na Dormaahene medi akonnwa na Tanosohene yɛ ɔte akonnwa so abere medi akonnwa deɛ bɛn na wɔ mu a ɛsɛ awɔ hɔ a so wɔn sɛ de siti ɛwɔ ana Kenya no ho na saa akɔkɔ so a bɛsɛ de ɔhene kɛseɛ kan no ehuru sɛ deɛ yɛ a na adwo so ho enti krataa no mu na wɔtwerɛ sɛ wɔn nim paa sɛdeɛ ahensɛm kakrakra a wɔbɔ ahafo asi akɔyɛ nanso wɔn nim santene dibrɛ ɛwɔ mu ne sɛdeɛ de tumi si teɛ ɛwɔ saa nkuro no nyinaa so ɛno nti na wɔn srɛ sɛ ɔhene mmoa na nka wɔn pɛgya saa nkuro no ɛno akyi abusuawo yɛ 1986 ɛno kɔkɔ dae ɛna wɔn nim di mu a in the year 2010 anka bere a Juice Mama committee reporter kawe na ɛwɛ nkɛto atwa in the year 2010 yɛanka bi anhyɛ mu anɔpa bi na ba news mu sɛ sɛbi misrɛmika na ɛyɛ alleged sɛ Nana Techimanhene ama wɔn akɔkye saa bere Tuobodom manhene a na wɔte akonnwa so na asarebaafo yɛ ɔtɔ so mmienu ɛma ne ɛkɔ TV so ne radio so nyinaa ɛma saa bere na Tuobodom ɛhena na ɔte akonnwa so bɔ amenhyia ɛbɛ misrɛmika ɛbɛbɔ amaneɛ deɛ kɔɔ so ankasa pɔte nti wode amen credit Ghana Web wɔn article na da so no 7th March 2010 to her title was Tuobodom chief kidnapped stripped naked 7th March 2010 after saying Juice Mama committee in 1986 no that is after 24 years later and Sasim we to see yeah any asem to about a brain ntimi nkom ne akoken kan but we me verify from 7th March 2010 Ghana Web na eno achi Emma afi mampani a no te akunya so area mampani mills ene mpanyimfo wo nyina bai ebe pa ɔhene kɛse akyɛw san sɛ ɛkɔ ha adwen sɛ ne nyinaa ne sɛ na Techimanhene ɔmo kyerɛ report bai sɛ ɛbra Tuobodom hene no bebu ɛkyerɛ ma kyerɛ area ɔmo nhyia Kotoko fie no saa bra 2010 no kyerɛ so na na Techimanhene yɛ sɛ ɔmo so no sɛ dabi ɔnso no ɔno so Asante ɛno amu ne ma mrantie ne kyerɛ no ne sɛbi msa yaka de kakra ɛkɔ so ɛnso hɔ no ɛdu nim sɛ saa asɛm no kɔ so ɛkyi saa bra bu na for original House of Chiefs ɔnso na yɛ nyankyɛm sunyane wɔn pa nanom sɛ wɔn ɛba abɛpa akyɛw esan sɛ deɛ sie no ɛha adwen paa nti wɔn yɛ sɛ wɔn a ɛba abɛpa akyɛw sɛ deɛ amammerɛ ne amane esitie obusuanti ohwɛ ɛsɛbi saa article yɛ ɔsɛ be a chiefs to mediate that is 17th March 2010 and it's modern Ghana obetumi acheke na for verify this here and you can okay so the Bono Original House of Chiefs BARHC has decided to send a delegation to the Menshia Palace in Kumasi next week na say na nanom bi eba na obepacho na for say bibia be asum yes and say say na see na ko ha adwen pa yi ya ni nyina na ehye de etia Ghana mra etia Ghana mamre san say traditional legends na found in mantam awom but no kwade say amen ko hobiem esan say Tuobodom de mediki aka say sabre efani afin na ade wasema beto hena ni mu ani say enche ohena da Roma na koma pant na no na behwem na bibia ayasomtwe na yemra back to Tanoso nsense mu ayeka ndi we so course in 2010 and ye beka ya wo mu na ayese border so ja wo mu na mza Kenya no kakra na afi adwo mu na Kenya no kakra betie so a video bi apie na ye blue bi wo Tanoso kronum sɛ ade a yɛnte ase sɛ Tanoso mo sɛ mo yɛ Asante kyesɛ ne ma akɔso de ɛne nyan ɛha adwen akɔso bebree na no na afem pemienu ɛne aduonu nan the year 2024 abusua yɛ nyinaa yɛ bɛkae a na ɛyɛ bosom enum no 24 May 2024 the Bono East Regional House of Chiefs na anom ekuo yɛ Bono East mantam no na henkuru Techiman anom kɔ atena mu ɛna wɔde nsɛm ba bɛto dwa yɛ nsɛm wɔde bɛto dwa nyinaa ne sɛ ɔmo ahun ahwehwɛmu ahun na ɔmo nim sɛ amammerɛ ne amane ne abakɔsɛm wɔ ne sɛ kobi de sɛ Tanoso ne Tuobodom ne nyinaa yɛ Asantehene na ne dea yɛ asesi a ɔmo nyinaa yɛ amanhene enti entimi nkɔba sɛ ɔmanhene bi kuro so sɛ Tanoso yɛ ɔbono yi sɛ Techiman yɛ ɔmanhene entimi ma sɛ ɛyɛ ɔmanhene ne yɛ ɔhene bi wɔ kuro no so ɔso wɔn deɛ ɔnsom ɔyɛ ɔhene wɔ Tanoso but ɔnsom Tanoso manhene na mmom ɔyɛ ɔhene yɛ ɔkɔsom ɔmanhene foforɔ na sɛ ade a pɛnhyɛ da ntɔ so mu saa Tuobodom so the same thing but how they make aka say men call and say efani afani nyina say be the wasema boy hen ntimi nko enti what the ba say Nana Kokoko aten yɛ Tanoso yɛ ɔkyerɛ sɛ ɔyɛ Tanoso hene na wɔsan so ɛyɛ Techiman afotohene yenyi ne din every National Register of Chiefs ma wuzu ati ne yo ɔde ba say yenyi Nana Kokoko aten din free National Register of Chiefs mu esan sɛ Tanoso sɛ yɛ ɔman hene enti sɛ ɔwɔ Tanoso na so yɛ ɔhene a ebi ayɛ brempo na ɔde be so man hene a osuare kyerɛ Asantehene. It is also the oil of Tanoso, but on some of my hand out Tanoso, and as of mine or Tanoso. The more the other cosmo mine if fra,
ne nto aso na da bi me dey example say ye wo man bi dey say bi asante mampon na mampon ko bi ne adwira untimi ka say wo ye adwira hene ɛwɔ abra onso mampon hene ha adwen nti untimi ka say bi wo ye adwira hene but wo dey kosom ɔman hene foforo say bi wo dey kosom ɔman hene bi say manten ana say bi adwaben da bi ɛwɔ abra adwira ka mampon man no ɛyɛ sa nto aso mesrɛ me ka ana say bi untimi ka say bi wo ye bi offenso da so hene na so offenso ko no bi abɔfo hene ɛwɔ abra onso offenso man hene esan sa abɔfo ka offenso man hene ne nsase no enti sɛ woyɛ ɔhene wɔ nkwa na ɛsɛ ne wɔde som ɔman hene na mu sɛdeɛ esi ɛteɛ na ntimi kɔba sɛ panyin kɔkɔkɔ aten ɛsɛ wɔ Tanoso hene na mmom wɔde som ɔman hene foforɔ ɛwɔ abata no so no ɛyɛ sɛbi ɔman hene adwa na ɔman hene asase so na wɔteɛ enti House of Chiefs ɔbɛno East Dubai sɛ yɛnyi wɔn din free character no wɔde maame nkan ho kakra no a na sɛdeɛ esi ɛteɛ also the ad hoc committee finally recommended the removal and cancellation of the extracts and names of Nana Berima Obiamia no deɛ medical cassette Tuobodom the India wɔ hene anim ti Mr. Dankom ɛna afei Nana Kotoko aten the fifth Afutuhene the Chima Tanoso Nkroso hene from the National Register of Chiefs nti Nana Kotoko aten yɛ ɔtɔ so no mi 2024 ɛna House of Chiefs the buy the Bono East House of Chiefs buy say yɛyi ne din ɛmfiri National Register of Chiefs mu ɛsan sɛ ɛsɛbi ɔntumi ka sɛ wɔyɛ ɔhene ɛwɔ Tanoso ɛwɔ abra sɛbi Tanoso nso wura yɛ Tanoso wura ne Asantehene ɛnti sɛ ɛwɔ so wɔyɛ hene wɔ Tanoso na bi ayɛ Tanoso hene a na wɔyɛ man hene a wɔso ayɛ kyɛ Asantehene ɛno so ɛnte saa anaasɛ mpo yɛ Tanoso borɔno bi so hene a na ɛwɔ sɛ wɔhyɛ man hene Tanoso man hene ase ɛno so ɛnte saa wɔso deɛ ɔsom woyɛ Techiman Afutuhene Techiman nso yɛ ɔman foforɔ sɛ Tanoso nso da ne man no yɛ they are independent of each other na mmom Tanoso ɛde som sikadwa nti ɛbaa sɛ yɛnyɛ ɔmo nyinaa din ɛmfiri National Register of Chiefs mu Tanoso deɛ na yɛka ho asɛm Tuobodom deɛ wɔ hene anim nti yɛntumi nni ɔhene anim mesrɛ meka ɛna ɛbɛtɔ odwa saa ɛbɛtɔ odwa no report a ɛna afɔ ɔde bɛtɔ odwa koraa sɛ ma ɔpanyin no ɛnya ne ho sɛ ɔyɛ ɔhene ɛsiane sɛ yɛyi wo deɛ firi National Register of Chiefs mu deɛ a na sɛ o locus gyinaeɛ a wɔwɔ sɛ ɔde yɛ ɔhene no na yɛagye ne nyinaa firi nsɛm nti wontumi mparedi wo ho saa that was in 2024 in May but yɛno na abusua krataa wɔ ɛbɛtɔ odwa sɛdeɛ ɛteɛ na report a yɛnsa aka ne sɛ na ɛda so akɔ so ɔpanyin kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔyɛ ɔhene but House of Chiefs so kasa sɛ deɛ court akasa no a saa so ɔmo kura saa tumi no nti wo sɛ wotie na deɛ ne bu ɛdidi ɛma na sɛ ɛba saa na contempt of court na akye no sɛ court akasa na wabu court wɔ anim tia ama didi mu akora ama abusua wobɛkae a afe mpemienu ne aduonu nan no bɛyɛ sɛ aburo nyabosom de di kan bɛrɛ ɔhene kɛse yɛkɔ nkranza akɔ nkranza man hema yi bɛrɛ ɔhene kɛse yɛtwa mu yɛ na wɔbɛsɛ kɔ report nsa kae bi nsɛm mpanyinfoɔ kora gu nsa ɛwɔ Tanoso ma ɔhene kɛse bɛtwa mu no mmeranteɛ bi dem na ahyɛ wɔn nsɛm ɛboro wɔn mo yɛ mmeranteɛ no kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn mesrɛ me ka wɔn deɛ wɔn som Techiman som bɛrɛ kyɛn mpɛnti wɔn mpene ɛma sɛbi ɛfa no ɛsom sikadwa anaasɛ sɛdeɛ ɛyɛ Asante no wɔn mpene ma ne ma mu saa kyerɛ sɛ binom de mmara hyɛ wɔn nsɛm ɛyɛ deɛ wɔn yɛ ɛyɛ nneɛma a ɛnsɛn fata ɛma de mu kɔ akɔmohene yɛ wɔ Tanoso na ano yɛ nipa bi kɔkɔɔ ne ayɛ wɔn wɔn afom yɛ di wɔn nkɔmɔ a yɛdi ase n'akyi hwɛ deɛ ɛbɛkɔ ti na sɛ amanfoɔ de mmara hyɛ wɔn nsɛm ɛyɛ nneɛma a ɛnsɛn fata na no ɛna court akasa high court anaasɛ bi House of Chiefs akasa wɔntie deɛ a ɛna yɛbɛ cite for contempt the contempt ɛna ɛkye na n'akɔkɔ aten na the interesting twist ne sɛ abere bi ahun sɛ ɔkɔ court ɔne etu ahyɛ da na report a yɛnsa ka yɛ allege sɛ na Dormaahene na ɔta n'akyi yɛ a ɔhyɛ ne nkuran sɛ mo ɔma bibi aha no na ɔno abɛwurawura mu ansan sɛ ɔne agyegyefoɔ ne mpanyinfoɔ bɛkasa ama asɛm no da bi obetu ahyɛ da nti yɛnkosi hwee sɛdeɛ ɔnsa bi ɔde nkosi hwee ɔbɛwurawura mu ɔbɛ organize nipa ne adeɛ ti bibi ɛnsi ti abere bi ɔbɛhyɛ n'akyi nkakra saa nti na akɔkɔ aten the fifi enya dasoɔ bi sɛ deɛ ɛbɛsi bia bibia ne wɔbɛsesa ɛsiane sɛ bɛwɔ mpanyinfoɔ tamakyi wɔde Dormaahene tamakyi ne adeɛ ɛde bi ɔhyɛ no nkuran nti no na ɔkɔ pie mu wɔ court a sɛbi court ewura nsɛm no mu a de atem ba asɛ daabi nana contempt akyɛw na court ka asɛm wɔani so wɔanyɛ de saa de akɔ ne kɔda afiase bɔsome sɛbi mesɛre ka mpanyinfoɔ mu anim a ɛna court bu asɛm no a sɛbi hɔ a ɛmu ya ayɛ me yasɛ me kan so bɛnde ɛm sɛ ɔhene sɛbi mesɛre me ka egya ne nan wɔ court dɛm hɔ no report a yɛnsa ka no ya na ɛya na emu awerɛho sɛbi nyɛ saa ne nyinaa yɛpɛ no bɛde duru baabi a na yɛdi no korɛ na yɛaka no korɛ akyerɛ ho na baabi adeɛ ne da no na ada hɔ na aboa ma asomdwe aba nti abusua the genesis of assembly ne baabi abɛduru nyinaa ni nyinaa sɛ Asantehene na ne deɛ ɛna ɔhene bi kyerɛ sɛ na ɔpanyin bi kyerɛ sɛ wɔn deɛ ɔnte aseɛ ɔsom na ne Techiman hene ama wonim sɛ bra House of Chiefs sɛ ɔbɛn is 2024 de saa krataa yi korɛ ba abɔnten sɛ
saa mpanyinfo enyi omudi free national register of chiefs no omo kyerɛ sɛ obusa na tete mahene sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔsɛ ɔno nso n'ahemfo wɔ hɔnom na ɔbɛpɛgye ɔmo ayɛ ɔmo mahene ɛma n'akora kase daabi wɔn kaa sɛ ɔbɛyɛ biribi asa ɔnyɛ sɛ ɔbɛtua na ɔmo bi asa nti na yɛnim deɛ mpanyinfo gyina so a na mu ɔmo yɛ deɛ ɔmo yɛ ti kakra ɛgya n'ano yɛ a nyame adom kɔɔto akasa ama saa bia no kasa na n'akoko ate ɔtɔ so no mu ɛsa bere ɔwɔ apolisifoɔ akakye yɛ ɔtwerɛ aban kokum ɛwɔ sunyane that's report a yɛn nsa aka ɔkɔda afiase afe na wɔsua deɛ afi mu na wɔde anidie ne buo ama Ghana mmara ɛne amane nti mo gyidie pa sɛ ne yɛaka akyire nso yɛbɛfa mu aba na yɛsua biribi de afi bisan sɛ abusua asɛm no ɛha adwen na wonim saa asɛm wɔ yɛ asie similar situation ɛkɔ so wɔ Sampa similar situation ɛkɔ so wɔ Nkyerɛ ɛne kyɛ sɛ nkura wɔde ɔyɛ a aka na megyidi yie pa sɛ obi biara saa modua no wɔne a ɔmo nipa bi yɛ ɔmo yodum na mo kɔba na yɛbɛyɛ no saa bere a court kasa a ɛsɛ yɛmfa na akɔkɔ ate nkɔtwere mu afe no na adɔ mahene no nyina bɔ nkoma na nifa ɔmo srɛ meka na wɔhwehwɛ agye ɔpani a ɛsa bɛ wɔkɔda afiase but report nsa kan sɛ ɔma no false hope sɛ o ɛnkosi hwee ne adeɛ but abusua do baabi a moma yɛ mma yɛ ho kwan ma yɛ nnaadaeɛ adeɛ ɛwɔ hɔ na ɛwɔ hɔ deɛ ni hɔ ne ni hɔ nkrataa adeɛ bi apɛ sɛ mo bi archival documents ɛnyɛ na sɛ bi yɛn nkwadaa ekura nya akonya mo yɛn nsa ka bi na mpanyinfoɔ yɛ a sɛ bi mo deɛ mo ati fi aduru akyire a mo ni mama ni mama ne adeɛ apɛ sɛ mo bi a apɛ sɛ mo nko adeɛ abɛ ho sɛ nya tan na wɔde yɛ adeɛ na abɛka no kora deɛ yɛ obi deɛ na yɛ ne deɛ deɛ nyɛ ne deɛ nyɛ ne deɛ ebi a sɛ deɛ ɔhene kɛseɛ kan sɛ bi ɔno ano ho fi bi ɔka sɛ obi fi a adeɛ yɛ ne deɛ ɔntumi nyɛ mfiri ne nsɛm da tɔn so deɛ na ɛkɔba ne nipa bi ɛne ɔma kansɛm ne adeɛ a ɛna ne deɛ abɛdu ne ama report kɔ yɛn nsa kan sɛ kokoro mu asesi adeɛ ɔne ana ɛha adwen mmeranteɛ no ma ba bi no mu ha adwen adeɛ na sɛ obi ahụ sɛ daabi ɔman no mmara wɔ mu nti ɔmo ntumi mfa mmara nhyɛ ɔmo nsɛm ama ɔmo ayɛ krado koraa sɛ nyame yɛ adom na ɔhene kɛseɛ akɔma pa ɛyɛ n'abotire nyame yɛ adom na ɔtɔ ne bo ase a na otie Tanoso nsɛm ɛboa mo nya de hyɛ mmeranteɛ a ɔmo aka nyinaa akɔnum nipa nyinaa so ɔbɛtena n'akyi ama Tanoso man na ɔbɛba ɔsom kuro no yie ebi nso aka Asanteman ɛne Ghana man na saa ne nyinaa yɛhwɛ no tiesi a woyɛ saa modua na wɔhwɛ a deɛ ɛkɔ so mgye yie sɛ wobɛsua adeɛ deɛ afim sanse Sampa krataa no mahyɛ da nkɔmu kɛse sanse ɛnɛ deɛ Tanoso asɛm na abant ne yɛ lebitia nti Tanoso okenkan krataa na Sampa nso wɔn bi yɛ ɛdi adanse firi ade bɔ ahyɛ sɛ ɛyɛ Asante na ne deɛ nti sɛ wɔyɛ saa modua na bɛma na Dormaahene di wɔkyi sɛ wɔ ɔbɛtaa wɔkyi ɛna sei na n'aban na aba ne adeɛ ɛna nkusi hwea ɛna court bu asɛm no ɛwɔ Tanoso deɛ no na ɔni hɔ bio papa yi ɛna sisi a nyɛ sɛ bia mbɛni agye saa aba ne saa daabi ɛyɛ ase bia ɛba ne saa abɛdu baabi a sɛ ba ne nso ama n'ani amra na nipa bi de mmerɛ hyɛ ɔmo nsɛm ɛna na ekukum akɔmuhene kwa na akɔmuhene kwa bidi sɛ nka saa nsɛm wei ba ntɛm a ebu asɛm ntɛm a anka obi a ɔwɔ adwenbɔne bi asa ɔbo sɛ daabi Ghana ha mmara wɔ ha ɛna amanfoɔ de mmara hyɛ ɔmo nsɛm mo buru nipa ayakayaka de nipa ni bɔtɔ na so no ɛyɛ ane ha adwen nti yɛda Ghana aban ase sɛ bi nneɛma bi ba na sɛ ɔmo anya yɛ bɔ ɔmo akyi ɛka daa bɛnyame adom sɛ Ghana aban atie no wɔto so anamo yɛ dan ase afei apolisi mpanyinfoɔ ɔmɔfoɔ mpanyinfoɔ to anamo yɛ dan ɔmo ase ahensɛm deɛ sɛ esi tie nanom dada na ahenni no saa na ɛteɛ dada yɛ anyɛ ne na ɔbɛsɛ bia so mo yɛmfa didi ne bu sonko ɛma Ghana mmara na bibia ɛnyɛ bɔkɔ nti zia de nyame yɛ adom no hene kɛseɛ etie Tanoso fo nsɛm no wɔpɛ de hyɛ branteɛ ɛde ma wɔn no osu ade kyerɛ Tanoso kuro no osu ade kyerɛ yɛwura na sɛ ne kwan mu a na da hɔ nom sɛdeɛ ɛsɛ tie Tanoso ɛbɛfa ne ntoma pɛfra na wo nyinaa de akoma pa ɛbɛtae wɔn akyi na bibia ayɛ asomdwe nso ɔhene koraa de wɔso akyerɛ no kuro no dada na aka sɛ brɛpam nse na nsɛm akra hɔ no nyinaa bebie na nyame adom a bebie bɛkɔ bia ɔba bɛsi biribi ɛde akyerɛ yɛwura na bibia ayɛ bɔkɔ deɛ busua yɛnsua deɛ mfirim na yɛnka nkyerɛ sɛ amode asɛ menim sɛ wɔhu bi a mɔfoɔ de video ma no sɛ wɔhu deɛ asi wɔ Tanoso mu bi a na ada no ade a ɛni hɔ ne ni hɔ ne mu wɔ hɔ deɛ a ɔntumi sɛ sa hwee tie sɛ mpanyinfoɔ sɛ montwe wɔn hwɛ Sampa similar situation ɛkɔ so wɔ montwe wɔn hwɛ Nkyerɛ a san sɛ yɛwɔ hene wɔ hɔ yɛ ɔsom sikadwa mesrɛ meka nso ankɔ afekuo baafo adɔkɔ abo nanso Sabi, the House of Chiefs, Bono Regional House of Chiefs, led by another Mahana Kotoko, so a gazette opinion be on your hene. Now, I'm sorry, some can say, Bra, go so mine, don't you cost so goes. I said, go see a Diana, the Mahana, see a Diana. And I also the House of Chiefs, and yet they are said the Yatan for any Pabako. The turns out for the Bono House of Chiefs, it turns out for House of Chiefs President, another Mahane, so Rana, or a ma, no more be a business, no ma, opinion or no one try, Sabu, onion shahene. Na Dormaahene na apɛkɔti kwam sɛ ɔpɛ gazette ama no emu na ɛmana bisi na nan ɛwɔ abonim sɛ yɛ wɔn hyɛ ahena nkasa ɔsom sikatwa ya kro bi Asante Kotoko ne wase bi akyerɛ no na sɛ odi bi twa Asanteman mpo ana sɛ
nsɛm no bi wɔ hɔ abusua wohwɛ mu na akɔha adwene nso deɛ ɔyɛ akwada ti wo a wohwɛ a na ɔbɛn ne ti na ɔkɔ nim na bibia yɛ asomdwe nti yɛda nyame ase sɛ aba ne sɛ yɛsrɛ nyame sɛ ɔno ammoa na bibia anyɛ bɔkɔɔ na wɔne aka akyerɛ nso obiara nte ne ho ase na obiara ne ne lɛyɛ mu mmoa ɛma yɛ man Ghana into mpɔn sɛ deɛ ɛsi ɛte ɛbɛpɛ mu yɛbɛhyia kae sɛ wobi trading enterprise ɛsɛ ɔmo asene bi wopɛ atade papa wopɛ mpɔpa papa ɛne perfume papa de a mesrɛ bo sɛ tutumi ka ɛkɔ obi trading enterprise wokum ase South Central Junction na ɛkɔ kyibi na biribiara nso ɛnkɔ yɛ mfama saa nso na mekamfo Battle Grace Financial Services de ama Battle Grace yɛ mesrɛ wo ɔmo yɛ ɛyɛ intermediary financial group financial assistance ne ade insurance assistance ne bibia Better Grace Financial Services bɛboa na bibia nso akɔyɛ amount ne mmea me maame wɔ hene reda na kusi twi nkɔmɔ yi na bibia ɛnyɛ kama abusuam de kɔmɔ na wɔso nyame nka ho ɛbrɛ pɛm yɛbɛhyia makra bye bye